and welcome him. Oh, welcome him. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Thank you. Praise God. Hallelujah. Unyame asafo. Yada munyina mose. Ena no pay die. Muhume wo ha enye bone. Em se yenyina yenim ade stronko a onyankopon wayama NDC amanyuko. Praise the Lord. Yenyina yenim ade kesia onyankopon wayama Ghana. Na se uyo nipa na onyame ushirawa na wofo onyame ase de dia na chese boye onipa boni ayofo eno nti enkunimdie ne baaye no e wose ye de ase da manyame na ye de ase da manyame a me Sammy Gyemfi die inimza ase da ye de manyame da fe ne afiti ase but me kan wo makuma mu se baby e wo se ye fiti ase da na se eye the great prophet praise the Lord. The great prophet Onyankopon edena chegana eye papa Apostle Owusu Bempah sebi di onyame ayama NDC ne Ghana ni onyame ayama ye papa John Dramani Mahama no onam ne nkoa ne mfena na difo na sofo pi so mpai bo wona futuo won konhye ena ode aye de ode aye amaye no nemom me de ento abo ne adwuma ye nyina me obi a medi mu akotini ye de ye no honamani ene de ye no sunsumu na metumi akase ye pe onyame adifo onyame asofo a omode omo bo afore na omo fa ekun yi se omo kun na omo yi omo akuma mu di akuma pata ye chia ye papa great prophet Owusu Bempah oye kokromo ti ayensa ne homopo na mfiafo minya akwanya eshia ye papa enyenne bi bedwen se enanse yan na mishia ye papa sase ko ye papa na ase ko Gyemfi akwankyere ne afutuo no papa betimi aka se bia ebra emfie mienu kra ye sate ya che na ade ameka akere mo ne se onyame asafui onyame wehia mo pa because onyame wo na somfo bebre but the ordinary masafui no odamufua
Na the entire maker sani. The entire maker sani. A share unyamia so for bebre o maboa a bompire my. But yapa pay. Adia ba kwa wonu ho a me free say what time no cry was a woka. Nipa bebre nim. But adia ba ko a e wonu ho me nka nkyere no ba me ka ne ha. A me dwen wo a me ntia se ne say. Onyame ama no ahobrase a ebro adwen ne ntia se so. Because wo hwe baby onyame apagya no wo honhom mu. Ene adoma kyede e wo no so. Ni nnwuma onyame de na ye. Na hwe wo na mu mpo obra wa bɔ ne de owo. Na ye nkran ketewa yi kura no. Papa e kasa wo ho a. Ahobrase a wo no be kasa. Ofre wo phone so wo kɔ ne ho. A lot of people don't know that side of him. And sadie no yade a me atache makoma pa. Eno ntina me se onyame wo hira mo. Na ho brase mu so ade ba akoso a ma wunso ne se ade a wo ka bia. Me de minim obi experience but me de me ne san ye de ade bia waka kire me ana waka afa de minim hu bia ye no kure trudo. Onka utimi use onka mfa ba akokora se nyeden enka. Praise the Lord. Na ade a meka atwa to on 7 dey me se meka ye nwie ne. But dey meka atwa to on se wo se wo ya ade a ode na koma ne ni nipadua nyina na ye. So se onya anya ade obeye. Because anajo anopa awia ofre papa onsa beka no. When san cannot call be return no call. Now ofre yen na o kire ye de enye unhumu unamu. Mr. Mu nyina mo me enka me ho. Ne enka nche papa so onyame nhira no. Endi papa we dia ahobrase mu me ba unannounced. NDC amanyoku nyina ye besan so ababiem. We dia eyamia me Sammy Gyemfi wo ba prekope me ana maba se afi na nkunimdie no e ba ye ni 30 minutes 1 hour kra enti ye ba ha na ya bede onyame ase na ya da wo so wase na bre sem no o ma ye kwan a amanyoku ni nyina ye beba de se asore no mo beji ye omunyi ye nyina ya ba enti ye nyina ye beba na ye maba akopeso ye beba aba na ye nyina ye Bempah ye Bempah ma ye papa so onyame be ma no kwatenten ne ahoden na onyame be koso Owusu na magana we mu ne adifu a Ghana here and ye do onyame asese papa nyame shaw ye das